Sai ka no sada no wabara se atantene ebetumi aye adwuma. Nansa mo video bi anana monche so free ba sanane nansa adeba akyeresa new force ya no ayamanyoko baako a eno so ewo omaga na mu ya chada na edi animuo no na ehwemu kyerese woko aye bi ase ama aye animuo no na body gas ya wo mudi nanim owura bi eyesa nka okoso chada mu a jasa ne edurumra bi aga na fo bi mu amanyofo mpanyimfo no a na wo mpese won mu tudi papa na chi na woni na chi na wo mo bɔ nsamra ne ade no sabia na we de no koye ye ema chada ebra na wonam aye na ase o yes wo wura ga chini mu no enka owura na kwa akoso na tadiem ena ne bodyguard baako ekwa pem ne bo pem trofo pa nyasem keto amaka keto ebisenka wobu ne bugum enti akwa ba ne sa no na Ghana fo bi no mu asase a won ka wonsem ne video no social media no so de ne nam so say ya ema owura no krampo no se ne osibe koto ye ne na bi madwene ye wo msase wapira ene ade ma Ghana fo ye se da bi sabio se kwa ba ne se chada na empu na akuro yi na chese ne bodyguard timi bo obi botorofo adayi a wo koso chada mu di a ene ne enim ebi amampanyi ye John Dramani Muhammad ye wo ba ye ntimi hunu se de ne bodyguard se won ba ye se bi afa na abusua ye mo de ye chie no wo Facebook no so a aya SOMPA 106.5 SOMPA 106.5 video no ana ye no ebra chada ayesa wo kwa ye na se a owura ne yesa nko wo so ne mu na ne bodyguard no wa yire obi ko mu se ne wase bia so owura ne ko mu pa no abono kuturu kumsa no we ye ko fie ko no re bo no nyame nko a enka papa ne to fom a e bia nko nsori biem na new force wo mo de krata apie dwa ya won mu kyerem se nyame anim ni won mane atwa sa video no a Ghana fo ya kan wasem na yedi nwa bobo ya srase enhwem mapa entimi nkoso no na womudi ho ya papa se akwakwaba ne sa na yira chada ne din na namu ewo montenso General Secretary Adama New Force Owura Charles Yomekpe ana ne nsa ehya sakrata no ase won mo kyerem se abusua won do hia ya ne sa ane owura no korampo ya ja se won bodyguard ne ko bo ne minimu botorofo ewi akire bo ne kokoso no wọ́n de chew pakasia pa ama Adama no na wọ́n srasa New Force no wọ́n nuomu nukuramu sa enei sa video no a kyesa no anenam na yewra chada sabio wonye tutrani ana ne body gas nso nya tutrafo sa wọ́n bekọ baabi atise yi adwumadie kase atise yi ase na akonam wọ́n monsa so ama nipa baako akwakopra aka ho bi ama krata yo mo de ba ya no wọ́n de chew pakasia ama Ghanafo asra se wadi no hu na won manya Ghana fo fanche wo na obi bia da wo so pa wo mu frasase akopem na wiye no wada wuruma wono ensa aso video ni mu na wo mu sra se wo ma na nso ho a wo mu akra no won ma hyenhwemu ase a won mo ye na won ma hwehunu se bodyguard kro no a wode nsa aka wo wura ne bro ye na dwenso kwa akoso chadamu no won ba ma hyenhwemu apatumi akoso ne mpo no asotwe kase bi wo ho no mu a won mo tumi dia ma sa bodyguard ne sanse ntwa ye kura akwaba ne se no na aso man no kemma men ka bi no a yewra chada obaso oba obasesa nuamamu no na eya dane ewo Ghana emamu ye free New Force one month sansemu na yakọ ansanfufemu a na Quarters Control Office ya ewo ewutu Senya East Kroponi mu ana ebo amane yi wo mo se Ghana fo yenti ani enhye ne nso sa enei edufufuro bi nso abamonche so we ready free wa ya se Fred Robi Putin na Putin no wenya Russia man panyin Putin asam ne yakon Putin a wono ye duro pa ya tesa wono mu akọ unconscious tesa wo hu no hwe wuti anya yi a na wo na mukura Putin na no mo ewo ense do wono mo se sa duro no a enenam wo no ade a enei edi maburu no nya eha maburu no na sei maburu no ankasa wono mo tebia ene wo mo bobre aka wo bi ama na Quarters Control Office ya wo wutu Senya iskoponi mu wo mo de abase efre na de kure wo bi hu se sa duro na bi kita wo bi a adawroma ayama bombofo asonte sansa sane yesi bi sai ni padua no ti anya yi a abadam so ama wodofo bi ahwere ne nkwa ya eno so anya sempa aka wo bi ama mpanyifo ya won mo bo amane ewe wutu Senya iskoponi mu na Quarters Control Office won mo kwabata no wo ba pa Sandra Tate won na ne nsamtrofo edi nkomo ya edro friends Putin wodi mu amane bo ebo yesi
Yeah, common a system no mono. A municipality ha ye nimuno. Putin ewa ha. The entia no mo friend Putin no. Ni Susan Swa e de mani pedriano. According to Omono, sa wonoma e de woko high ema effect on the body no. Eso ye very strong because enu se obi wo ha wonoma the body how and the body no etie no. Nipa ne betimi ada ebi abe 5 days. Obi wo krompa be 1 week na wo da. Ada ho sa nti enu wo ho so a unse nipa aka say ye nipa duano ye wo duration bi e wo say no munsuo eti say imagine say wa no maduro no overdose na say wa offer wo ba sorry no awu sa na Putin no ni nature e kaswa he ye nya east he ye utu senya west bi wa ha gomua east bi wa ha chese de ya hunu no ebi no no e na omo wo ba ko bi so omo friend no free gold e na GH Colorado nso wo ho abusia na chose ano no edro Putin no and ya say wabapa Sandra chache wabomu amane no nti sane mabunu se bi nomo no se kura de Putin no ya ba betwa ready ni mu a won mo chase won ma no waye twan sa jazawe no Russia man panyini kura mfa no won ti asem wo waso no wani nyina asisi efrefra ede ka ho ya wanhwe ye betumi akofo ha kase enso ede abrɛwo ya ko achiase kuro ni mu eno wo atwema nwabeja North Mansinimu na eno ana wamaya de hye ye wonom so ebo amane ya wonom ekire musa anai wonom fasa kwanya no so pa na wonom da wonom mpanyimfo asechichiru ane assembly members ne wonom mukabie wom ewo achiase kronimu wom se enai mpanyimfo ba ya wom de wose ayo jono aka wo bi amakro no sane na mra bi atwam wona ne obaduru asphalt kora na wom hunu bi ani ade no ene asphalt sane ase bi adoso wo kronimu nya asem keto ma entika no sane yesi bi die afurusane ya no edwomfo ma ne mema wo mo mu kodwom wo mo ko baabi wo bia si kwa so a woni ase wo kwa ne se wo ba anam so ama mabunu no duo se boni dede atia simonche so a won moda wo mpanyimfo ase sane won maye no abrodwen ane ntiase so na mabunu no panyipa ya wodi won mani mu ora Andrews ACCRA wono ane nsɛmtwerɛfoɔ ekasai kura ye nya akota da yenya bi ana yɛse yɛ wɔse yɛ share adidian no nyam ewo ade fefa wa ya ma de yentimi nka se onya ade ma ye nti ye de na de ohun ya ye ni age a ye bɔ mumenyo kwan tu dia na ese eye ayeyie ene na ase na ye de ma awurade nti ye ni age pa ewo ade fefa wa ya ma ye ne de ye ni empanfo nyina ehyiemu ya hemfie ni mu a ye ba be de awurade ase ankasa we de mabu no besie yesi ye ku fruit afa ba bia omo ye kwan ne fa nyina nti na ye start wa achiase ana akɔfa nketia be fa sisi da na ye se kɔ achiase mpanyimfo no mo anase achiase so de nyankopɔn adom wa mo ye titiw ne animdifo wa ha ye wa titiw ne animdifo a omo ka bie wom na adwuma na edene omo ka bi de ba te se wa me omo abeka se bi omo te akwa na ye ya amanfo kwa na enye omo kwan ye be de dampanyimfo bebira ase Mr. Nchubu asi akon na kwaku anchi de achiase hene Mr. Ataboache omo nyina ye mpanyimfo omo krokromu omo edi akotene omo bole letters konkran se ye primpuntu bibia be mpuntu dwuma bia wa bia benya sa mpanyimfo ya omo di akotene ewo mu pa tinyankopɔn na ɛda nase Nyankopɔn na ɛda nase na no achi no yɛra Andrews sakyerɛmana nso wa wɔde adesodeɛ ato mpanyimfoɔ anim akyerɛ sɛ anya wɔnom nko a wɔdeɛ wɔn da aseɛ no na wɔn sere bi ade aka ho sɛ nkronkra wodoɔ yɛ a atwa akyease ho ahyia no ɛwɔ nso akwan nyɛ ti mpanyimfoɔ na wɔn nso wɔnsiesie de tosu biom so aban na wɔyɛ kwan so yɛda nase sɛ akyease de yabrɛ ne mfuturo nya mekese me yɛ adwuma wɔ station wɔn ntimi nim de ɛkɔ mfuturo bɛba adwuma bon sɛ watare nya atimi sɛ wo hon sisi ekura mfuturo nkoa mfuturo ne de ano ɔdene sɛ ne nyankopɔn adom na yɛsɛ deɛ yɛhu mfuturo bi ne yɛhu ade tuntumi deɛ a wɔsɛ yɛ ne yɛ ne gye nti yɛ ne gye na yɛ gye ne deɛ asekyerɛ na ano no sɛ 5 kilometers but nkatia betuma du bɛ 3 kilometers sɛ akyan ne nkatia de yɛ bɛn mɔ sene sɛ wokɔ asofia ya na yɛsrɛ ɔmo sɛ ɔmo hwɛ na ɔmo bɛyɛ amoma so nka ho ɛsɛ kuro to ayɛ so ɛyɛ sɛ kwan no ɛmmoa sɛ ɔmo ambɛyɛ amoma na deɛ ɔmo ayɛ si no ɛbɛtutu nti sɛ na ɛbɛsɛ mpanyimfoɔ sɛ nyankopɔn dom so ma yɛ akyease deɛ amo bɛyɛ amoma so nka ho na ɛwansamre akyease mpɔtam wansamre ne ɛyinya mo yɛ ɛna ma kuro ɛyɛ fɛ kota de okuro mu obi anim sɛ ma kuro yɛ fɛ kuro ne ne animonyam kora na ɛbɛm a ɛma kuro ne animonyam nti ɛbɛsɛ mpanyimfoɔ sɛ ma yɛ bi deɛ bat munya nwie nti yɛsrɛ ɔmo sɛ ɔmo bɛboa na ɔmo yɛ amoma ntoa na ɔmo yɛ wansamre so nka ho ma yɛ
Yasra one must say one rama boy away. Ayada share watch and say Panini Yawadi one money more. Ora Andrews at the suture and na your turning cano. Now, someone about a dresser or my gunna. Yaman Panya Rajon Dramani Mahamadiani Muno. One more at the Abbas and they were the 2 cry about 2 of my gun your phone gonna see no. Aya one Ghana city sa Ebabua Ama Yankania once and some ECG at me church ya one maka. And ya buy Nipa Pinua Casa at the Etiano Dom Kuma na fe o magana asenkafo na panyipayo kasa de ma concerned drivers association oro David Agboado wono so adnano atum ajrasa wedi akotobe kuma se abana pa susuan pa so hwe nyame anim na watabiri sa wan Ghana city asa de baba to so dia ene no oboa pa ena wadada asenkafo ema wormote asentuade so enam sunti wasra se ma abana nyansa ansa no wakase hu yanka anya sa dia wo magana asenkafo nyina wo mo duomu nioma ebe fom ya won mo nkwa adwuma na aban no wabetena hyen mu achi eda dwada ebe to lorry femu ene de obi kasa ye ntro total life enka ho na de ewu mu ni eda branda na ye de ya hyen nyina besi bo e won ye ekoso nti bi nti na ye kasa wo hwe etuo na eda bango so no a edo so bebre yi the meka energy sector your energy debt recovery levy e 49 pesos your energy sector recovery levy e 1 peso your energy fund levy 20 pesos na omode we ba nso levy one day omo je no 1 cedi na ye asenkafo ye ye ndase enne enti ase echina na modi ade be bakura yen yakachi ena muri ade yi ba mo ba betum sa mo fa yi asenkafo enti na ye coalition of commercial transport mo fa ye ne nyina ye sinkunga na ebese no kure mo de ba ebeboa ana emboa mo fiti prekupe ya mo de komre shedo beyo mo atia tum ameye mra a be titire ye kon yen na ebe do ye se era na da yen kwa adwuma o tom yen kwa adwuma o tom na no achiri no Ora David Agboado wamananso wa eno de to jatra se wodin wo ya bi pasa andis ya ban wo mo no obi yan susu ho a wan mo sode preko pasa de obi ada afri ne da yemu no na wa sore de sa wan Ghana city ababato won mo so me ka esini pe se first say MPP bia me transport minister tiama ye tini so a say e be sorry because ye ne information meeting we mu no am pe meeting frɛ on frɛ essential phone share mu ana meeting go na mu essential phone pu matin abeka kire me nua ye ka sisi ane say e to ye mpu wo ya ye mbodanta omunyi 1 cedi no everywhere eno ni asema ye kure mu Abusia wai aya panyipa ya wamo concerned drivers association okasa tema wan Yera David Agboado afa ye kwa obi manso na ababada dwa arewosem bia si ewo Colombia man mu aya Colombia presidential candidate bako ya wogina ya na wo prema panyini akonwa ne bi aya Migua Uribe Tegbe wanya finhia no aduasa enkono ya to sa etuo akasa ama ebi abonitiri mu besem prensa ya ba bi a woda no ano akwakoye din ye pa na enhwemu krampo akire mu a na kyase wo hwemu ana dwumadie sonko bi ana ekoso enra anatwene mu enanam so ama ni saa nipa bonfo yi wom kokodi no awusa akobɔ ni tuo bɔtorofo na obi ntumi hunu se waye obi bibi ana se wanye obi bibi ano obi ntumi ankyere na sebra ye kasai aposifo akwakwakire abrantie bi a wonye mfinhia no edunum ya wonmo ehro se wom susu se nam ne nsaso enema asa etuo no ekasa ye ya owura France Mugua Uribei etuo abone tirim mprensa ya ba bi a woda ano akwakwaye den na anamso ama Ugua Urube kura no ne wokani ade aba betu dwaye Maria Claudia Tarazona ade aba ya watcho se radio abasrapa Colombia man nyina wan mo fansi wan mo mpaye emfanim emane kunu na wan mo nsre nyankropon sa ye mo den pa se Anthony Wuraso sansa de emu keka kono ano aye den se akoraboa beka wuti emprensa de emu den pa de mano ya akoye obatan no wantimi ensom namso nti wasre mpanyifo se wan mo hwe no monya bi emfamoa ewom se wo enei no wono anya abrantie baako ye wonya finhia no edunum ya wo msu se wono krampo ana atutuo no de nanso no anu ntimi nso hono mo a ewo se yenya nyankropon chen paibɔ edeka ho eno nko ane ade a ebetumi aboa mane wura no watimi asɔre agina na naso biem last time campaign me charka se bo anabusua waso no wone guso ya wotie na wo se hwɛ ewo Facebook no so no ye the use toothpaste ana ne brush ana aba wonya nya bi ntoya no akopa bi
atontem eya posen papa e mankwa na boawo e ma wo sene gina so eyi fi nkekawa bia de free wanum ansa nipa dasani wudidie no afi na nkanka bi baba hyehya wo sene wase eno na wo sere no wanhwe ya afi obi kura baka sa ase nipa no wondwetwiri ni siye etimi hyehya wano denden yellow abusuan hwese Ubenya Leicester Campbell Limited. 1 more year toothpaste in the brush CB. Would the chia a bayin yena dear free honum, a bama was seno, se mua to ten tamua, a baye yopo, akaka bomunzo shua, and also bay ye be dear free ho, ama what to me at all. And Jibra, what did you through? And 1 more movie Jenaka Siamoko night clubs I would want 1 year toothpaste and in a brush, and more someone no. Walk on ya would do, your 2 be supermarket I would do, besides also a year toothpaste and the brush. And crying and kumase obanya ndodo mu no watu na so akwakoton anam say papa nti ne bo no eda fom asa kwantantam so 0501 61 9588 0501 61 9588 and 0501 390338 ahomeka it patch nie wase fatare emu asemuanu no de yan so obetie na ade atare wo so wo na ya eyewuti wokon wonsa wonnai chase baby ya wusisi nyina da wote ya na ade atare ebetu se fom wabransan so mabiem ahomeka hit patch de yan hia wank yawu mobile ye menstrual cramps nyina to atwa sanse nei wobi enkonkonya na menses ema mebunya mo mfa so nkasa na ya se hwe no da eya homeka hit patch what ya fatare wa ya se ebeju se from wonti biem 0599 802297 0599 802297 21st clinic ni oko the sciatica expert wo mo sha se na foforo hwente na obi aso osa sciatica na so 21st clinic na sha se wo mo na abi mu akwadere mu wo kwa 21st akacha na un say yes sa sciatica ya de no chaza ye wo ba bi soronko a ye sano eno na 21st clinic wo mo tinka ye hwehwemu ewo ni paduanem confirm sampa eya sciatica na ha wo ansa na mo de aduro kura beka ho a wo mo de aka wo se wante ni paduase a wonte ayaresase 21st clinic nko a kwa Accra tanto here run about wonom tema KAKOSUA kumase sunyane tachiman enkranza takwane chakrate brekum go so na oboase nyina ya branches ni bi honom na ya dwuma so anenti ya se ya mfante te de bebie biem amobi anso anya yaresa 0540 311 0540 311 Hajia special nie aye local foods wate abusua de aduane pa na honto eni aduane e bewie sa dwoada abekwa adwuma no afa ne wo bre na wo yamutu Hajia special foods de wonni nkonya ho ama ne da tofia kwa nyame kora mpangu wasifufo na wo pe banku ne tilapia na okro soup tioza afi wache jollof aduane papa ye ne fie aduane na Hajia special foods wo yo na aduane ho te na ye kama pa wo ye adwuma fiti dwoada kopem na dwoada so enjida bia ho anopa no nwotwe kopem no nwotwe ntianumrei wo be kono ho Facebook, Twitter, Instagram babia wa hyeta wo 0246 359 921 0246 359 921 and point homeopathy clinic ni wo be free enro no nyina yare no nyina last stop ene honom wo ba ne be ma mo pa wa na mo chene donsifu akonfo so munya bi be ma wo kwa donsu anu puru mu ana ade ahye wa mu adwuma kwa end point na won mo mu adokotafo no bia be nya asem keto ama woduru ya na won ma hu ba bia yade ne free ba na ode adura kan bo hweme pepepe wo ba ne banyem na fe ne bo hweme nkono so wa wafa no wafa ne ba premature ejaculation nyina da one more 8 ase aya end point homeopathy clinic was a shell signboard Spenters Road Accra on Sabeka wodom kronom aboa hia kumase oho physiotherapy massaging 0244 867 068 0244 867 068 Nana Kejasi Campbell Limited nie Akwaba sempremo no bema once in showman san wahamna doa plywood ana building wires na cement iron rods roofing sheet ana Nana KJC Company Limited kwa Accra Kumase and then the branches in Kaye 0204
345-040 0204 345-040 Haxa Mesha and the capsules and yedi to a po all satan fono one of yana also no a two a say who a dear free one of one on a sister war a diane to a yamu a boy a diane mu a boy where Food and Drugs Authority what my jatum says ye enti kwa ACCRA Medina ko for dia Kumase Tama shaman ho nyinata wo branches e wo ho benya bi na wato anansa ko pharmacy shops ahodo mo won sa ebeka bi 0240 238 310 0240 238 310 Kasia ba wotie bi every SOMPA 106.5 ACCRA Afayan krabata wo do ye choma Ghana ho hia Kumase aye 93.1 Aiko FAB 100.9 Kumase Adam for Radio Paris France Abuchimemu Takwa 101.1 Takrade 103.3 Tachuman Ania 106.1 Sunyane 98.9 and Krasa 90.7 Doma 101.3 Decoder Nichirini Radio Suniatam Sompa FM Facebook Yatamunyana Mwase Adamwase AKOSUA AGYEIWAAH KODIE Boatin enemy din so no wahenere mame akuya yaboa asiama healing point odi atoamuso #21st clinic yes sciatica expert